3-4 days ago, yeah, videos being in social media. Will be quite very good. Some say, I know Crescent Miracle Films, Sebi, Mabodam. Yeah, transition no na yinim say ye pre ako. But your colleagues or more Nigerian who say you online. Posha sorry crowd in another to say juju. Ewo kumawood. Abana you make sure say all these other platforms ni nyina no o mama ko. E na ye yama ye. What that sorry? Ehu say bi obi atumeduro ana say obi ayemi bibi me hu say sibia bi go me kwan no na nkosua bi da ha. Obi aye obi bisa. Islam is juju because empire won born 5 times a day ni nyina no. Ebusia me mama kwa ba e de ba let's talk GH rumors. Ene de ye free studios ya ba field ankasa ene ye wo papa bi a oye ni munyamfo ankasa. Sa papa no ye hu movies bebre ene hu screens wa hu se enipa bi gidin a sa papa yi na omo fa no nsem enam ne so ana omo aba beje akesefo na metwa me ho abakakra me ba meche onipa kra me de no Ebusia me mama kwaba. Papa ya meka na nsem yi. Se ka so be a living legend me metimi aka say o ka ho bi. Fi say ye hwe movies bi to say Evangelist Lewin. Se de ya kwan we chimpa. So chimi. Me de mame. Mo san. Me no kasa na za wudi mata mahwo. Sofo papa ni. Sofo mu sa. Me ba me da babo. Me ba. Sofo me mo abotre. Me pa kwase se me ba che. Me no nya me mo abotre. Ono femfem se okra. Me de mame. Nim se moto omunwi. Me se moto omunwi. E na so anu Abruchi abrabo. Che so ba me no na kasa ni jade o ye na hwe me. Na tika me ye. Adi enti na wo so do nua no ko. Adi enti. Na ka wana me fa. Anya me no na abre wo ha. Anya me no na abobra. Wo kwa fa me ba ko me nua kwai. Nya me wa. Enti di ai. Ana wo ba wo no kure tete me na ni bre me. Enti di ai. Me no na abobra. Me fa wu nua kwere ka ma gimi sa. Asori ba Jadiana no. Jadiana fa diana ni mame. So wan so me de me san kwa be jam wani so. Ama wo san ati wani so bia wat ni me nipa ye nim na wia ye nso kan ya we na nim anadwo. Wo ba twa mani so. Hey, anya ma me hu so dia. Chama me se che. Chama ma fa na fa mi sa hu be kwa anya wani mu am wan. Wa sori panyini. Obi a wadi asori panyini. Hwa wo ya bia. che say movies bebre and papa we so ene buy. Na uhu na se de enim ne dadaada no. Sa na uhu ni sisi a osatie onyini ono de otia na otie. Itimema na kwanya na onu ankasa eyi ne ho adi e de akyerem. Da, akyerem na papa. Je so do. Akyerem ho yi. Emi adom bokopa. Minim say din a obi anim de eye Miracle Films. Charity. But me mesre wo se nka wa wo bebo din e de amaye. The film Samuel akosi nyameche. Na midi pa no. Okay, na papa cho yi nim say reverend ka odi no. Ai, Na papa e so fun na. me so me ko Bible school but me ma peke evangelist no mom. Okay. You know. Evangelist akosi nyameche. Okay. Papa ma kwa ba bi. Me Joseph. Okay, yi nim say dada nyina me de me hu da ya bia na obi hu da. Fiti ase de ota na otie. Secret ni de. The already they adom me no. There's no secret. Already adom and kura me a. De nyame ase. Yi nim say eba sinitwemu a. We one of the people who see me bebre wa bonti although you who was screen so there but to see me bebre wa bonti nti ye best so obetimi de yafa wo genuine as a director and a producer okay me better. Okay, me started as a recorder. Na me record a cassette. The near frame piano kono and na near tone with the foreign ones no na pirated ones na I started Okay. And I'm joining for producing no. The first movie near friend no Be Vigilant. Only the started and you be a friend is expectations. From expectation be jewels. Okay. And I could Ghana Nigerians buy a celebrity a visitor Asimo Lost Hope. Remember your mother time crusade. You be Nigerian collaborations in be free honor and I see mu with Santo mu and San by Jaco. Na say watch ankasa.
ache Santo die na sa ache yi ache pa. pa Okay. Na ye tete nse ye ya ye hu se sisi kumawood no enti se the first net ye no. Ye die nti na ma na basa. obi ka se kumawood na nti se de tie na no nim ne okan is not true. Okay. Kumawood na asad na enyini kura se kane no. Short ya se de nti a enyini se kane no na amanfo nya nhu ne se ye transition no akodu point bi a si akọ online. Nti wonti kumasi yonko part 1 and 2 asori bana jokuto di namu ne wonti ne ti wosi agu no wengu ene bia na wo ba set so a yetwa sini nemi wo hai nipa be 20 at the same time no yesini. Okay. And that means the industry not grow, but only say a grower ye nyina na ye nam YouTube na de ko nti ama omo mo abuchi ndi munum sa yekese to mo Ghana no ya na normal no data 70 ya na mana ye de kakra. Okay, na nka me busa se ne wo se fa motumi ba out on betwe so eye se ni se ntina ama mu hu ye movies na nye se bia ya te ada na se ni ho bi ba se obi aye di nti obi anim se eni ho ebu aha Say ya chechiri mu ana normal no chechiri mu a do be a na nye Ghanaians no so fault because they know the data no ye something I am hard. But the tennis industry now a grossing canino. okay Kumawood na ekese chin kan kese canino kwa. na papa ye bebusa o se wo ye director producer ye bebusa say challenges ben na ya mo face pa e wo madwuma ni. Challenges the baby like you are saying, you know, if the Kumawood no, and as if transition no, yeah, transition no, na you say ye pre ako, but your colleagues or more Nigerian who say you online. Nti omu nyina fiti asese omu ye de be omu fa ho aban no directive omu with money with the influence of the power and omu nyina kugu YouTube and omu akonka ho. The challenges I face is say most of them you know ye had any backing government backing on YouTube. So to say we say dey na ka hwe free no dey hwe free no say itimi nya otimi wuro mu nya nsi o protect ye. Okay. So because the government could be more at least you know we dealing with YouTube and say members Ghanaians okay attention with me aba is the Nigerians na na omotumi anya attention no omunya attention no pena you see omo office for Nigeria YouTube office and you say onya problem na fe na wo sa be email asem obi pa o pe wasem a o fi but that is it. Work out in the YouTube office. No more sorting out with the New York. Okay. We any problem. Government na ye ho djuma. So to say, we DSTV office no South Africa. Omo ya ma DSTV office no aba Nigeria. You see open Netflix. We nya office for Nigeria. It is me trusting na person me dey call Netflix. So uko Nigeria na sabotage wa beda usini nako. Abana you make sure say all these other platforms ni nyina no omo amako e na ye ama ye na ite se mo na mo ko etwitwaje ya ni ku twitwaje ho so but mo bi amfiri ba bi apa government ye ba bi a it's not only money on the man obi but backing to say for instance uko Nigeria say a omo film festivals ni no ma nyina omo fa producers ni nyina no omo de omo to ku duru wa benya market is bebebe o most of money links with all the other platforms. Yeah, you know, be. It's a hard dream. Na papa, maybe say ya basset so. Nti enim say movie na wucha. Na asa me buy me hu say wucha si. Me nya sure say me hu movie bia na minim say me audience so obi hu movie mu da. Nti na de na sign. There's a when there now you trust ni ba kubi. E fe no kumasi mema. Okay. Na boys na me person ko be yesini no.
ɛna me frɛ no me ne na ka ho asɛm no so wɔ studio be frɛ me ya na so be ya fe ni na menya ne bio ɛna me am yɛ sɛ me yɛ Okay. ɛni me yɛ wie yɛ yi na kyɛ sɛ me omo me no mu yɛ adwuma nyina sɛ papa ni wobitumi ayɛ wo de yɛ ne sɛ we so me de abɔ me bo a me yɛ Okay. enti no menye bi dadeɛ bet me ana me de omo atraining omo a enti no akoso bi ɛyɛ law na afu be lecturer na ono person wo defend ho court at least wo hwɛ ade na wie dada Nti ade ni mu no wo hɔ dada sɛ ho hia kwa sɛ obi ba bɛkyerɛ wo kyerɛ wo sɛ de yɛ Nti ase nti movie no nkasa na wotwa ne na mebisa sɛ about the storyline no yɛ den. movie we na yɛtwa no storyline yɛ young girl bi ɔtena se ne maame de ne kɔtena ne nua nkyɛn ɔde ne kɔtena ne nua nkyɛn no ɔbɛyɛ 14 something ti no ɔtɔn show ɛna yɛrepu no ti repu no ɛna ne maame no kɔfaa no firi baabi repu no na wayɛ deɛ bɛn wɔnyemyɛ na maame no kɔfaa no de ne ba fancy kumasi ɔde ne ba kumasi no bɛyɛ 20 years na ne ba no nyini ne ba no school fo nyina obi a papa ba nje ɔno ɔpɛ ne papa ɔyɛ a wonya papa ɔha ne papa no sɛ ayi no maame no sa na maame no so no erepu no ɔhu nkrɔfo no nti onim ntimi nkyerɛ onim de ɔno ne nyim yɛ no aka kyerɛ ne sɛ ne ba na papa na wu ana wo ma no pressure ana de ɔno so repu yɛ no so ɔno so ne yere ho wayɛ a wo ma ana odifo bi ka kyerɛ ne sɛ ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ukun ayɛ bibi nti na ayɛ no ko na kobusa no nti ɔbaa yɛ ɔbɛbusa ayɛ na ɔno so hu sɛ ha ne free dia ɛsɛ otu ho ana ma ɔno fiti asɛ sɛ ɔhwehwɛ bibi akora no wɔ ana ɔyɛ ya no ko hu bibi akora no wɔ ɛna ohu bibi akora no wɔ no ɔfiti asɛ sɛ wɔyɛ de bɛn ɔ try sɛ obetumi anya akora no back ɛna maame no sɛ ɔmpene da because ɔrepu no ti sɛ de tie bia no wɔde no bɛma police ame akye no obeku no ana ne ba no so mpene nti ɛho ni papa ɛho ntɔkwa na aba no okay na da yɛbɛbisa wo ayɛ ana movies bi sɛ no idea ni ɛyɛ den na ɛba woda sɔre ya no aka sɛ mame nkɔtwa movie sɛ anaasɛ ɛyɛ obi story ana yɛ ɔmo de brɛ mu na mo gyina so de twa normally no me were two different a year but we na a true story na a drop ebi also a inspiration me da hɔ bi a from there 2 3 4 how much no na a drop na eba and you know, also a true story now what me a better no what me it just my gift. Okay, into this particular movie no inspiration and a true story. We need a true story. Okay. We say a true story will be a catch me and if it is say the build up. With the Mr. Bissau. Bed 3-4 days ago, yeah, videos being in social media will be quite very beside say no press a miracle film sebi mabodam you be say a year for trend and I said because me who say papa what ya po bibian to nti but obetimi aka ho asem kakra ama ye on say that particular movie we okay no a na ya start for me eno mu na me board am no eno na me ka se me boys na na ka me pe no amana ba be okay nti eno no e fe no kumase mema okay na che se nye no yes movie na me ye a akọ me board am na omu etwa no na omu twa de abeto social media se ma board am okay ne ebusia na se de da e ka no enye se bibi eye no oti apopa ne ho ye eye movie keke nti mesro se wo hu bibi sa na gidie no ho susu ama na aba se bibi bi atoye papa oti ase bibi aye okay e de ma no na dan pa chuo we die binim se oye o my Ghana bayi die metime abusa bibi a ekoso e wo Ghana ye hwa ase na nsen demonstrations na those o take on especially galamsey nsema enenam so wetin aka bibi kakra afa ho ama one thing say
Megidi is galamsey ni sa no manoma ne at the same time no demonstration no manoma there. Obia won issue ono otiase. So we obi o ono galamsey etu no no ni interest bia. Ndi wo koka kire say galamsey kura wo him. Na me one of the things I am sometimes me try to bit me avoid it because when you say my background there's so be a pastor and at the same time as a director and you know be one me found one Jim so uko kambi sisi ya no because hey na akwa nti no be one na mpesa me be ho Jim too much ampa galamsey de obi obeka se galamsey na ye bia no enye no kore na jizo nka no kore galamsey ne emmoa hwen issue ayese no ba se hu demonstration ya ni emfa nto baby kire ya ka ho asem na papa kumawood stars ya bebre afa wonsem yenim se ma yehu omo na na mama brown emilia bob omo nyina afa wonsase ana mo de aba bedrum pepenso aya woni omo kita wodie etesense wo kasa me fra omo ama yaba betwa senior obre ana say because of say omo nimu na omo afa wonsem nti aya wonya na izikakra obi a me friend bi oba me friend obi a obeba and apart from singing in class we are nice with everyone obi bia me no obi a kama and there's no problem anytime you me friend obi a say omra ma yenye bibia ni pakono ba na sinifo no mu okuo bi se ebia yekuo nie na yehia wa ha ana bibisa sinini uko bebrebe your 5 pack producers association of Ghana or your ASO and your individuals dia o matete individuals dia no could be a friend kumawood star gold and a kumawood star silver within the gold all the stars ni nyina kukudamu nyina one side and I'm coming for no mobile almost no who said omo modern almost was silver asembi akoso pa na posha sabe kura de na no abetumi se juju ewo kumawood mpacho ampa like we bibi fa ho say ampa juju wo kumawood ana akeka bi keke normally that issue ade ba kwa me nim ni se e ka juju a juju ejina ho ma no mo bebrebe juju no you obi krum kasa say ye nipa ne pe extra forces from other angle no what me there perform that is juju and juju no nya only traditional ayi from kwa na juju Christians ye juju almost so bomb to seek nice that in pie when you juju yes Islam is juju because empire won born 5 times a day or extra force I hear there ben I left no I'm na boa no say juju nye be yisem ana say do ana ya dwene na kire say obi juju a is evil no evil no ubenya Christian evil ubenya juju evil ubenya obi a owo are Christian mo we evil but many obi on Islam we evil what is evil evil no so be bompa yakun bi unti so be bompa say it's evil so they say obi so koduju so say nye de be nkokun bi it's evil and obi akonyame ho bompa say wari mo madwuma nyi obi so akọ say akọ tegale so ana akọ ayi say ewari mo ano also compare extra forces multimedia be de be multimedia ba na dwuma no it's not only kumawood nko na bi wo madwuma mu ye bi wo uko FM station bi okro bi tena se obi meye de be entra konya no so da no uko politicians abenya bi wo uko law abenya bi wo uko doctors abenya bi wo uko nurses all the other professions in na bi wo e bebre pese obi o a o pese o na mi kan be bibia
It's for me, juju de o baby yeah, na daddy, what that sorry? And we say, be obi atumeduro, and I say, obi aye me bibi, me who say, Sibia be go me kwan no, and uncle Shabby da ha. Obi aye obi bisada. there be me who be sad. Okay. Ebusia, nkɔmɔ twitwe na ayɛ de me ne ɛyɛ Miracle Films ana ɛwɔ ha. Na papa yi deɛ kyɛ sɛ me hu no m'ani agye me nim sɛ wo nso a wotie story no w'ani agye paa woyɛ nipa bi a kyɛ sɛ wabɔ ne ho mmɔden ama ɛyɛ kumawood industry na ɛne even Ghana movie industry. Miracle Films ɛyɛ one of the biggest movie house a ɛwɔ Ghana nti papa wei deɛ kyɛ sɛ n'anim ɛwɔ nyam paa. Papa menim sɛ bibia mu yɛnni nkɔmmɔ wɔ abɛ yɛbɛsɔre akɔ kɛkɛ. Wohwɛ youth no sisiɛ yɛ a asɛ kame akɔyɛ sɛ mehu videos a ebi mu ayɛ drag a ɔmo obi wɔ hɔ a ogyina wo sei na wɔda. Afotuo bɛn na wode bɛto mu because the way a wasi afiti dadaada a wokɔ so a te sɛ deɛ woteɛ no. Dɛn na wobɛtumi aka kyerɛ ɛyɛ mmerante ne mmabaawa a ɔmo tie o? Okay, they bet me I can say, we need to do an ultimate say, and then if you do any bit maybe, and it's all the drugs. A canny peduano and a do baby, Nasa best say, we need to do ya. The GD say, Emwa. The only thing I actually found who say, and if you do an idea, could be ya. You should if you do an ayakayaka, the drugs man on it, you are okay. Until young tree home film, there they be, ever boy. Okay, that's it. Nti me mepɛ wo last words movie a ye was to the paucho movie no ye share futuo bɛn ana yɛbɛnya film. A year, we also ya a foot will be near film was a one. Memory pool because Uro pool be a why any bonnie ben, why no, a man of mental torture, mano. I say, who bear my cry, not old Johnny. Intino, and yes, any power by year or bar now, mobile group be no my year or bar, and ya dear boy. And at the same time, also, a repo no so. Make sure so between the chow and your fault. You will be in a repo, if I don't repo no, or I didn't know Beswasa Kumiano na. I Say said, na mpepi no muntimi ma bonte meka because ebi mu kra ma ne yete sɛ oba no wa watare bi a wo hye ye nti na ma yekɔ repi o osuban bɔne bi a wonam nti mpofo bebre o wa ɔmo ka hye nti ɔmo ntimi fa nkyɛ ɔmo ho. ɛno ho futu na ɛde hu hwɛ obi a momoden so betimi di akyɛ ya betimi di akyɛ because den a ɛsiewi den a wɔ other life a wobɛyɛ de wobɛtoa so nti ɛyɛ sɛ wobetimi di akyɛ na ɔmo atɔ. Best role movie a wo ka ho asɛm title ne yɛ den. Kumasi mema. Okay. Na hemfa ana ebenya ahwɛ because see ade cassette ni woni akase ekoto cassette date bi anso ni ho eti hemfa na ebetimi enya sa movie ahwɛ Obenya no Adom Binti TV ɛwɔ YouTube. Okay. Obenya bi ahwɛ. Choyate eti na yɛ ho na movies no na movies that nyina obenya bi ho a nso ukɔ ho a obenya movies that nyina movies bia ho ne wo. Okay. Nyina TV. Abusia sɛdeɛ da a ɔsie no na ɛyɛ Miracle Films ɔsɛ wokɔ Adom Binti TV ɛwɔ YouTube a ne movies bi a wopɛ bia wɔ hɔ current ones any old ones no nyinaa wɔ hɔ nti wobɛnya na wahwɛ de ama yɛ ɛda wase aha ɛna yɛde interview no ebisi ɛsɛ yɛ papa aka nsɛm bebree yɛsua adeɛ bebree menim sɛ sɛdeɛ mesua adeɛ no saa ana wo nso wasua adeɛ nti papa mema wɔkɔnya na obi a wopɛ sɛ wokyia no a wɔ last words a wopɛ sɛ wode ma etiefoɔ bia wode ama kyia Ghanafoɔ nyinaa especially Kumasifoɔ a momma yɛn akwanya a yɛtwa sini wɔ mu fie a magye yɛfɛ so Awurade nhyira mo na Awurade no ankasa nto no kwane mu nam mekyia wo bibia medamase papa yɛda wase onyankopɔn nhyira wo.